Mira wada umebu ani die mu a ye kasa de kra se ne mafo a ye bai yensua bibia wada ro ye kasa da ade kra wada umebu ani sei yo ade no ye ene pon bia ye nanam to see ho se sa Daniel dura se ye konkonwa fie so ne nanam kodi nkita ho ne wade sere bia ye de tu wo manim no mu ye maye ne da wo mase so ma hwe yen so ama abepem ade anade ne ya sere se wo mbe to aso hwe yen ne aso ya pa bibi amon bibi adi ntino eno ne na wo mu na watwe nsia bia no ayi besi kwasi adas bia no be ya de wade no wo mbe se mpre nwotwe wo afi bia mu ne wo wukude nso ewo be se nwotwe wo afi bia mu. That's Ibirumi Wadaroma. Any dima, Message Obium. Wadaroma, and a mafua yabe. Say in Siambi beer. Wadaroma, a dear futu and a dear man and a mafua or maba. Ah, Sabi, Miss Lemico, Bicrana, where the Shibrantier. And so, and Usia, Amamre, ye dear abbey, Winsia, Wadaroma Buru, and Idia Council. A futu ben a dear man and a mafua yabe. Futu no dear. Yen kase de ma na mafo aba se se de ma aban ne ye hwese school mu no ye be kire cause the Asian was school mu no eno na ye de kwabonten se you will feel sankofa ho efi se ye nananom ye ne ye nyini no de na wo ye nananom kwa wo mu de ekọ enti no ye situation ye ma kakra wo school mu ma ye nananom so ka kire ye nso ye tie intini se ifrase wo school mu a ana nkwara no ye kire won man nkwara no so wahunu na yomu kofia ye busa questions na ya kire wo mu na ma wo mahunu se na denete na ye kwa wo mu so adi echi ende no akoye technology world obia no mobile phone ya na ye intini se ya fa school no anka ho ane sa ne be kwa nanso na anwie ye peye efise amane de yentoto nase that's Ibirumi na wadawro mase na yesi akoka school ho asemi na emoabe anasa na mobe na mutu ama aban no na yenso amamre no watimi de aba school no ama yesuan no school na aboayen ni nyina ne se de wo ka no se beba sa kire aban no so ne nananom edinkita ho na mpempere no na se bibia the constitution yekoye constitution no na ba parliament hono sabi wo mu de omo eye no the constitution kan wo mu no eye enti no se betumi ne wo mu aye bibi saa kire ye ne wo mu dinkit wo mu be ye bibi saa wo ne dinkita ho yenso ye kire wo mu hu se ya mamre no esei enti no wo mu hwe se wo mu ne bedi kita ho na yetumi ne wo mu ahwe ma bibia atotoyi se de ye nanano ja no ma aye no. That's Iburu, Mira, and Idia Council, where the Nidia Mr. Buru. Me, I may know we didn't come we didn't in Anausu, Wadaroma, Wadaru Buru, and Idia Council, Kabu Dinka Kramamia. Me did it, Bansra Afriyie, our Tosumino. Wadaroma, that's Iburu, Mira, that's Iburu, any Akonya, Wama, and no dinkomo. I hear and come away, Jumedi Atun didn't say NYANSAPO, as soon as I knew Din and come obey. Tiwadaroma, yourself say, and maybe I'm one of the boy, and I also hear Boamo say, ye beji, a mamreni, a man, yes, you na enchima bano, yes, you are a mamreni, a maniano, a down blue, Namodi, a boy. Yo, Yadamasi, Semonsono, one DB says, you, Pessamodi Boama, a man near Mamre, a Koso, I was 32, a warrior Asante Maimo. That's Iburu.